and then also I'm in home quiet, say, and for some on crop for. It's so said, Namasimi Sukasa Wamba, said the Bayer Minango Pong, he beat me also when any Aji ready with Linian. And that was when ready yes to Dino. Amen. Amen. The young Pong said, Young Pong, and we are more born or Nam Nadomoso. Na or Buswa ACSA. Now saying ADC and this way I craft repentance. Now I say changing of mind, and I change of mind. And no one someone and I say ADC and this way, yeah, can now I said last week, you know, Yakasafa, you know, and run young upon some no anyway, sir, Uncle Bo, mine cock. Now if you call home, so do you see any idea? Last week na yeti mo asempa na ebegen kanyamia asem no ewo Jonah chapter 1 Jonah chapter 1 1 to 3 na ya hwade ye wade asem eka wo se na wade asem ba amita ba Jonah nche se sori ko niniwe kuru kasie nu na pa mu egu ne so se won bone afura ba manim na Jonah sori se o dwane akota ases afiri wade anim na usane ko yupa na kuhunu ehyen bi a ekotazes na opia aka ekomu se o free awade anim akotazes awade asem nie ene asem ne tine se arise go to Nineveh and be say kan wasem no arise sorry na ko Nineveh sorry na ko Nineveh na be hwe ebisua ne ebisua na bebre no afri mu o kai nyangopa asem no me kai kinyi be hye no or say, now the word of the Lord came unto Jonah, the son of Amittai, saying, arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. Chapter verse 3. Then Jonah rose up to flee. Now I say, you know, and then Assembly said, sorry, arise and go to Nineveh. You see, one ekasa wa say, Unyangopon na ekasa. Na when one ekasa, when na ko bia, wasana sia, utime sumano wa bia ope na ekasa yi. Jonah unyame akwa, Unyangopon betumi asoma na abre bia, ene be bia, obetumi di asem bia so asoma no. Ebi so Unyangopon na edi no so. Unipa bia Unyangopon edi no so, ana Unyangopon we Unyangopon akwa bia no. Ti ase se Nyankopon betimi asoma wa bere bia obetimi asoma wa ba bia obetimi de asem bia so ama de akoba bia ope bia ye wade pe na wo ye na ye hwe o ka ba ye bo no a o se Nyankopon ka che Jonah se sorry nye ko Nineveh na ye hwe o se Jonah arose Jonah sorry didi ka ye hu se Nyankopon na ka se Jonah sorry no onko Jonah arose not to obey but disobey and ban say adwene mu onse Jonah Nyankopon so won sorry what sorry ye so wo na nya so sorry say wo di Nyankopon asam so yimu o ya asode na tie Nyankopon o say Jonah sorry arise go to Nineveh Jonah rose Jonah sorry ye nya so Nyankopon so won sorry wa sorry ampa wa sorry nya so sorry say o koye di Nyankopon aka na wa sorry say wo di Awurade asam so ana wa sorry enya say o ye siti am Awurade but asonten ubet maka che obi so sorry fa me so fa di ma me no wa sorry woni me so sorry afa ma o sorry akọ ne ba bi obi o ma che o me so ne on fa kuwa yi en sorry fa kuwa nsia say ma me mu anu wa sorry enya say wa sama kan no odi so o sorry akọ ne ba bi o ko ne ba bi enya say o sorry no ye siti am asama o kan ye no you na wa sorry say o ye siti am Awurade asama o kan ye no ni mo sorry say o ya asoden na oka ba ye bo no a wose na Jonah sorry koi anya say wo koni ni we okoi nso ampa na emom nya say wo koni ni we ni mo kotasis ye bi sua na me bebre no afri mu say ene Nyankopon nko a ye frɛ ho Nyankopon adifo ye frɛ ho Nyankopon asofo ye frɛ ho elders ye frɛ ho akristofo na ye mfa ntia say asem bia Nyankopon meka kire bia no ese yesiti na Nyankopon asam na onam so emayen directions wa brabo mu asam ne say sorry ko ni we enye sorry ko Yopa enye sorry ko Jerusalem na emum Onyankopon kire Jonah
Baby Potia was Manamana Koni, a Juma Potia, or they said in Samana Koye. Or Koya Mia Juma anyway. And yes, okay, business was go and cry against them. To you know, or Konoko appreciate here or man or many year bonnet. And yes, you know, or no business. And as or Konoko on one person, maybe hot. Now, Fedi, when I'm so name or Konoko Yang Coupon or Tiasian, Ejuma, maybe I want Emre. You know, sorry. Na yesi osore ye no o ye siti ana wa anye siti ene yenso ya sore siti ana ya sore yesi ye kwa sore ampa ye kwa sore ko ti Nyankopon asem ana se ye kwa sore ko bokoro no ubu o kwa sore ne no enye so ko ti Nyankopon asem o ni mo ni business bi o won komo serious bi o no bi ekodie pa ti ye so wo kwa sore no o ko ti Nyame asem you na sore ye. And yes, Nyankopon asem na no this so ya sore le yes ye ko all night am pass all night ni ye kura na ana se ye ko ye mpena bi ho ye ko ye mpena wa na se ye ko all night and you are no city ya de hu hia pa na you na ye hwe Nyankopon asem ba ne nsen ya o ya so den na wa nkuro na wo ka Nyankopon asem no o ka Bible no ka wa ho nyina na nya me ka kakra o ka Bible no a odwane ya efrewade anim onye ono a woni sika okotua ka kotena ship num ena hwa odwane ye no koye o sika nti o sika okotua ka otena mu odwane woko enesa woko osofo o kansa mpa enesa odifo okoye na me adwuma ne mo okoye ono a ne peso adwuma okoye ono a ne business so na sofo bebrenu adane businessmen ye business anya bone de ba ye ganya me adwuma na to ye ganya Nyankopon adwuma no kora to kora na fe de pen ye ni angasa ye ni asa ka sa Nyankopon nko ane ye ni me besoma ye bia ye beko asoma se nka de ye beka ba bia besoma ye bia ni ye beko Nyankopon soma ye se ngungura sa ye nko Nyankopon soma ye ko ba bia ho kire wa ye nko na so se se Nyankopon nko ade am nyim to me se Nyankopon mi asoma ye abre bia ene ba bia na ye hwe Nyankopon yo na ankro no na kire Nyankopon ma bonsu ebe mmene no apata ne mmene koto ne yemu no yonya obrai huna mane ansa ne Nyankopon asama sa aba ne nche yenhwe yenka Jonah chapter 3 wani emfanto asemi so yenhwe Jonah sore ye no Jonah arose ne yenhwe say o sore say o yesiti ana yemu so da bi wa anye siti ni mo sore say o ya so ne o sore say o koni ni we ana da bi ni mo okota asis nim de ne won so wo kro direction ye dia ma wo no awu Nyame adwuma mu no say le wusi ye Nyame adwuma ne sifa odifo o se mbakani elder awadi asama aba won chen e kire say de be na ye na saa ne ye ya na yenka Nyankopon asam no Jonah chapter 3 verse 1 to 3 no an so o say na awadi asam e ba Jonah nchen ni mpre no so say sori ko ni we kure kase ni mu ne ko pai asem a me kama kire we e kire won ena yo na sori nam awadi asam so esi mu ko ni we awadi asam ni wo sa fe di asem so Nyankopon say arise go to ni we a second time na yenhwe you know afedi was sorry and yes afedi Jonah arose not to disobey but this time to obey. He said Jonah was sorry afedi Nyankopon asama ba ne nche on sorry afedi was sorry you know and yes afedi was yaso ni bi wu ni ma afedi city Jonah won koni ni we na afedi sorry koni ni we na afedi okoi enya tazis bio ni ma afedi okoni ni we when you change of mind or just sana bene o ye siti amawurade ha say you say you na sore ye wokoye wan kota asese bi ewu ni mu afedi okoni ni we mo me ma bone mfa ye nko afedi bone de ne ko papa mfa ye nko abone de ye be ko onyame adwuma nyame afra ye se ye mra meye no ena so fo bebre nu an e di fo bebre ni asamaka fo bebre nu a ye nsa ye se botom ene afra ye man of God nyame adwuma kra ye nye and the powers or so for oh D4 and one you bebre no other than the businessmen Nyame man ya talking kura and yet nini ni yako bio ni mafedi ye ko taxes nanso direction na amase ye ko taxes ni mo direction e ba say ye nko nini we ye nya Nyame adwuma no wo se ko nini we afedi ye won say you na sore ye no sore ye no afedi okọ nini we
ni ma fe de wa anko tases oye sitie unsa sansam we nyina ade bi ehu hia pa yie ene minim sa won so asore ye sore ni asran ya na ka ba ye bo no oka Nyankopon asem no ewo Isaiah chapter 60 verse 1 wa sore na sran sore na sran o se sran Christopher ye sore ni asran ye na be ewia sran enya se ye sore ni atwempena enya se ye sore ni abokro no ye sore ni akontokwa da bi ye sore ni ye nyame adwuma ye sore ni abobra papa ni ye sore ni adi no kure ewa abrabo mu arise mama Nyankopon asem ni sore Yuna sore ye yansu yan sore ni ye sore ya de bai ye sore akontokwa ana ye sore ni ya bogwaman ye sore ni ni ngongonsa ye sore ni ya de bai ye sore kwadansi bi ana ye sore ni ya de bai yakoye business ni ya Nyankopon adwuma na to ana yuna sore ye o ka Nyankopon asam no a ebeto o he Nyankopon asam no ewo Genesis chapter 19 verse 15 so a ka ba ye bono abofo ne ka che Lord sorry ye ntem sorry na fe jani free ko ma say ne ko sorry enkofo Nyankopon ka so mo sorry wo Bible mu do no sorry o mo nyina no ma sorry mo yenye sitie emawurade ye sitie ama Onyankopon na ade e chere ye chena abofo no epie Lord to say sorry ndi on sorry nya de bai o sorry no ko sorry na free ko ma say ne ko enya se bia sorry ne ko no bia ne ana sorry ko ye we de bi ene ya sorry de be ne ye na di ko be nu na sorry ye abani se di fo bebre no ba sori ya sori ye de be ya sori de be ne ye onyame nduma ne ye no kure mu ana se de be ne ye you na sori ye second time no de afedi o ye sitie ma awurade me sitie na awurade hwe na Bible se you na afedi okokuru no ye hwe nyame asane go so ye hwe kan kakra no you na kokuru mo no wan kwa de ono a ope ani adwensa kira ehia onipa bia ehia dwensa kire wona brabo mu then repentance ya bia ehia pa yie onse Jonah o ye difo but afei de san na dwensa obekọ me go bibia hunuhuna no asem bia hunuhuna na asem kase bia to na brabo mu ni tiri kwa ya kwa nko wuye mo yenso yen sori na yenye Nyankopon adwuma no mo yen sori na adwuma Nyankopon de ahye yensa mo yenye asorofo Christopher ya se yenim Nyankopon no mo yen se o wi ase o sori na shrine mo yen shrine ne Christopher ye shrine enya se ye sori atwutuo politics nti afa ye sori na fa ye atwutuo ye sori ne kansem a nya se ye sori kansem mole ye sori kansem papa asem a edi asumdie beba asem a ni empunto beba yenhwe afedi aniniwe you know sori so okọ aniniwe enwe nka Nyankopon asem o onya tama kenkai Jonah chapter 1 to 17 nyina ehwasem hia pa na fi hu se na no ye kire mo no se Nyankopon ka che Jonah say go and cry against the city wan kono Nyankopon say na say go and preach to the city the wari be kano ene won se ye you na ko mo no so a o ka Nyankopon asem the whole chapter 3 nyina so a o ka Nyankopon asem o na ko na ne ono one message ne ko preach wo ene man made na wonkura man made message bia na enye ni pasem bi ne kura na ne mo Nyankopon asem no anso message na nyesa ono a person ko preach simple message so ho ni mo the simple message the man no eni ansam ye dia man na wo se ye ka ansam Nyankopon dia man na wo se ye ka ba be Nyankopon se ye nkro na wo se ye kro na de ye kwa ye be yie na de ye kwa ye be nyesika na de nya se ye ansam ye ka ni pa bo o mo nso ma ye ne ni pa be se ye ni mo nyam da bi ni mo me nka nyame asam no e wo le kure mu you na sore ye na ye hwe o ka ba ye bo no e genka ye Jonah ho no chapter 1 ho no yesu bi kakra bi afimu o kan ya wose ena awurade meka fi 4 ho ena awurade ma mframa ano ye den bebo epono so na ehum kase etu epono so na esen no eye sede ebo na esen no mufuo asuro ye no tietie mu frefre wa nyame no to esen no mu adwade no bi egu na ay hare ama won enso no yona de wa sane ko esen no yemu akoda hate na esen mu pani no ekọ ne nche no ka kire ne se ede na ayewo na wada hati ze yi sorry eso frɛ Onyankopɔn sɛ ebia Onyankopɔn ɛbɛdwene yɛ ho na ya anyira otoa okai nyina akosi a ensɛm mu pa wana kwandufuo yi ise ɔmo nyina yetu kwai ɔmo nyina akotena ship no mu ɛna ɔmo kɔ Tarsus ndi yanyi ntomo sɛ ɛde ɛhyɛn no gyina hɔ sɛ
onyankopɔn asɛm anaasɛ onyankopɔn nkurɔfoɔ a wɔn nyinaa ɛte shape baako mu na wɔn nyinaa nso ɛkɔ kuro baako so na wohwɛ mu a wɔn kɔ no nso no wɔn nyinaa obi ɛtua sika ansa na wɔn ɛkɔtena shape no mu na shape no de wɔn akɔrɔ and shape no egyina hɔ sɛ ɛman sɛ akwantufoɔ no wɔn egyina hɔ sɛ spiritual travelers meka travelers no wɔn nyinaa sɛ nhunu akwantufoɔ na wɔn nyinaa nso ɛkɔ kuro baako so tukuro baako pa wɔn nyinaa kɔ so nso ɛde gyina hɔ sɛ ne heaven a yɛn nyinaa yɛ korɔ nti aseɛ sɛ wɔn nyinaa kɔtena ka ɛhyɛ baako mu deɛ kristofoɔ yɛn nyinaa yɛ wɔ faako awurade anim na yɛn nyinaa nso yɛ tu kwae kɔ deɛ baako pɛ obiara mfa ɔno ankasa ne kwae deɛ wɔn botaeɛ wɔn adwene nyinaa ne sɛ wɔn nyinaa kɔ kuro baako so wɔn nyinaa tu yɛ aka na yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ ɛka sɛ wɔn kɔdura asomdwie mu yɛn nanso akɔtena mu bi sɛ wasɔre a wɔn nso wɔkorɔ ɛnyɛ sɛ wɔkɔ ne ni wo ne mu wasɔre a wɔdwane afiri awurade anim wɔsɔm kɔdura asomdwie mu ɛwɔ wɔn akwantuo mu sɛ san bebree no akasa koraa ba mu yɛnim sɛ ha deɛ akwantuo emu wɔ nsɛm bebree wɔfɔ no ɛkɔ no kaa bayɛ bɔ no a mframa no yɛ den paa bɛbɔ yie paa ɛnyɛ asɛm ketewa na mframa no gyina hɔ sɛ ɔhaw a yɛbɛhyia ɛwɔ yɛ heaven akwantuo yi mu yɛtu kwan yɛakɔ heaven no ɔsoro akwantuo no a saa mmeɛde asi yɛne soɔ no a yɛn nyinaa yɛkɔ na sɛ kristofoɔ nyinaa yɛ baako yɛn nyinaa yɛ botaa yɛ baako pɛ na afei shape no wɔn antena mu kwa wɔn nso efirifiri mmeammea na ɛbaa yɛ kristofoɔ efirifiri mmeammea na yɛbɛhyia nyankopɔn asafo mu efirifiri mmeammea na yɛbɛdi baabolo akyi nanso baabolo no kyɛ sɛ baabolo no sesa yɛn na mɛka sɛ baabolo no ayɛ da sɛ baabolo no bɛsesa ho baabolo no ɛbɛtwe afiri brabɔne ho anaa brabɔne bɛtwe afiri baabolo ho wɔn a wɔretie me onyame asɛm no ayɛsa wo bra anaa afei wɔn nyinaa etu kwae na afei wɔn kɔ afei wɔn kɔ na wɔn kɔ tena ase wɔn ntua wɔn ntɛm kwa heaven no yɛn kɔ no kwa yɛde ahoteɛ na ɛkorɔ yɛde kronkron yɛ na ɛkorɔ yɛde yɛn ho mɛma adesi mogya bi na atɔ yɛ ɛnyɛ sɛ deɛ heaven yɛbɛkɔ no kwa yɛbɛtumi akɔ no berɛ biara yɛpɛ biara sɛ yɛbɛtumi atena ase yɛnyɛ ɔbaa ho adeɛ ɛnso ne afa ne se yɛ yere no ne yɛne yɛtrɛ ne da abaayewa wɔtwe mpena na ɔkɔ no asɔre bade ɔfii sɛ ɔkɔ asɔre ne asɔre kɔ no nko a bɛgye no nkwa heaven yɛnkɔ no kwa wɔn antena ase pono mu kwa wɔn antena mu kwa koraa bimu ne ehu no sɛ wɔn etua aka yɛtua yɛ kaa na ebi ahoteɛ ɛna ɛkorɔ na ɛyɛ nhwɛ yɛhwɛ nneɛma bebree yɛsua nneɛma bebree no afiri yona kwantuo yi mu na afei yɛhwɛ nkurɔfoɔ no nso na ɔka abayɛ bɔ no wɔ sɛ mframa kɛseɛ ɛbɔ bɔɔyɛ na mframa no ebi gyina hɔ sɛ problem sɛ yɛwɔ mu mmienu ɛwɔ yɛwɔ two types of problems na hɔ na two types of problem yɛwɔ individuals problem obi bɛka na problem yɛwɔ individuals ɛne yɛwɔ collective anaa group ɔhaw nipa ɛvan sɛ bi a problem no yɛwɔ nipa dodoɔ no a yɛn nyinaa yɛ problem bi wɔ ba a ɛba a yɛn nyinaa yɛ haw asɛm bi si Ghana ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa na ato yɛn ɛna ɛwɔ ankorankorɔ bi nso ɔhaw sɛ woyare na nkyɛ sɛ obiara yare sɛ wɔwareɛ nya na nkyɛ sɛ obiara wareɛ nyɛ wo na wɔ problem na nkyɛ sɛ nipa nyinaa wɔ problem deɛ wɔ nipa nyinaa haw nipa dodoɔ haw ɛna ɛwɔ ankorankorɔ nso haw ɛna ɛno wɔkyɛ nso yɛwɔ spiritual problem ɛna ɛwɔ physical problem ti yɛn no nso yɛwɔ physical problem ɛna ɛwɔ spiritual problem ti nkɔmfoɔ no mframa na ɛbɔɔyɛ no ɛgyina sɛ ɔhaw ɔsoro akwantuo mu yɛbɛhyia ɔhaw bebree na sɛdeɛ yɛwɔ spiritual problem ne physical problem no spiritual problems must be solved by spiritual means and physical problems must also be solved by physical means yɛhɛ no nso honam mu haw no yɛde honam no yɛpɛ anoa duro ɛfiri honam mu ɛna honhom mu haw nso no yɛpɛ anoa duro nso ɛfiri honhom mu ɛsɛ nkɔmfoɔ asɛm kɛseɛ paa to wɔn na wɔn trae bebree sɛ wɔn kɔ no afei mframa ano ɔden abɔbɔ afei hyɛ pui na afei ntumi nkɔ nneɛma bebree wɔn trae sɛ wɔn bɛsɔbɔ problems no nso wɔn sɔbɔ yɛ no anyɛ yie wɔn so fɛ wɔn nyankopɔn obiara bɔ mpaeɛ obiara na deɛ sɛ wada koraa ɛnwoma paa sɛ ɔsɔfoɔ paa nyankopɔn sɛ kɔyɛ nyame adwuma no wankɔyɛ na wotumi da na wotumi die na wotumi nam
ɛna ɛwa pa yie pa sɛ yɛ asɔfoɔ no mu bi yɛ adiyifoɔ no mu bi yɛ asɔmmakafoɔ no mu bi nyame asɔre koraa yɛ nkɔ so tumi tena ase ɛma yɛ anigye nyame adwuma koraa yɛnyɛ evangelism koraa yɛgya akorɔ ɛnso tumi tena ase ma yɛnya anigye tumi tena ase pa yie a awerɛhɔ paa ɛnyɛ nwanwa yɛn na nyankopɔn soma ana sɛ wɔn nkɔ wankɔ no na ɔwɔ sika kakra wɔ ne ho no ntina wɔkɔtua aka na ɔtena mu wɔkɔe ɔkɔɛ nso wakɔda wɔtene yɛ da hatɛɛ wada kyɛ sɛ wada mpokura wɔn de deɛ esie bia wɔn de wɔahunu nkurɔfoɔ bi ne kɔnya ne ɛno ka sɛ baafo bɛma ɛne wodeɛ deɛ yɛyerɛ nyina wodeɛ wohunu yɛ anaa sɔre ne so frɛ wo nyankopɔn ɔni nyame biara saa mmerɛ na ɔsɔre sra frɛ no bɛnya adwene sɛ nyankopɔn saa mebɔ mpaeɛ wɔntie me because mayɛ soɔde a medwane afiri wo nyankopɔn anim na yɛnhwɛ ɔmo nyinaa traɛ sɛ afei deɛ ɔmbɛsɔ ɔbo problems no ɔmo yɛ biara afei ɔmo nneɛma a adwadifoɔ yi ɔmo de kɔ nyinaa no yɛto bi gu na hwan deɛ ne yɛnyim mu ɛngu punum ne ɛpono mu ɛhyɛ punum nyɛ hare wɔn akɔfa nneɛma firi store ones ɛne wɔn akɔfa wɔn deɛ fos no wɔn a ɛde fos ɛkɔ dwa no fosfoɔ deɛ ne yɛntu mu anaasɛ wɔn kɔfa wɔn deɛ firi store no ɛne yɛntu mu anaa ɛnso yɛsi yɛtu gu mu wɔn tu gu ɛpo mu yɛtu agu mu no hwan deɛ ne yɛntu mu obiara nso deɛ ehia no ɛnyɛ sɛ me deɛ fos ntimi na me mpa boa yɛ fos ntini yɛ ne yɛtu gu mu anya hwɛ ɛyɛ biribi ma me na wo deɛ na yɛ store abrabɔ a yɛ bɔ no obiara abrabɔ ho hia no obiara deɛ ho hia no na me deɛ ne yɛntu gu na me deɛ me wo ntoma deɛ ɛyɛ Holland anaasɛ Ghana deɛ kɔ ɛbɛ ne sɛn Ghana deɛ GTP very good nimi deɛ yɛ mo ɛna yɛntu mu anaasɛ force ne yɛntu mu but obiara deɛ hia no yɛto gu mu afei ɛyɛ hare nti ɔmo fa kwan biara sɛ ɔmbɛ sɔbo problems no nanso ɔmo sɔbo yɛ no a anyɛ yie ekɔpɛ sɛ ɔmo hunu sɛ Yona ɛna ɔyɛ problem ɛma wɔn na ɔmo hunu sɛ Yona ɛna ɔde ɔhaw abɛto wɔn so na ɔmo tu Yona to ɛpono mu na afei ɛpono afei deɛ adwo yɛ adɔfo no deɛ adesua a yɛnsua firi mu ɔwɔ adesua mu sɛ yɛka nneɛma mmienu yɛtu kwae yɛkɔ heaven akwantuo no yɛkɔ no kronkron yi mu heaven akwantuo no yɛkɔ no ahotie mu nanso yɛbɛhyia ma nneɛma bebree awaresɛm bɛba ɔhaw bɛba wɔn ɛrekɔ no wɔn kɔhyia ɔhaw wɔn kɔhyia amanneɛ kristo soma akwantuo mu ɔhaw bebree no ara wɔm ɛnyɛ problem free sɛ nyamesom no yɛbɛ mu no yɛnyɛ amanneɛ biara na biribiara mɛkɔ so pɛpɛɛpɛ ama yɛn biribiara ɛbɛyɛ biara ɛbɛyɛ ama yɛn amanneɛ bɛba ɔhaw bɛba nanso so no ɔhaw ba a ɛne sɛ yɛdwane ɛwɔ sɛ yɛpɛ ɔhaw no ano aduro nti ɛhu sɛ nkurɔfoɔ yi Yona kɔɛ waka kyerɛ wɔn mo kaa bayɛ bɔ no wɔsɛ wɔbɔ wɔn amanneɛ sɛ wɔdwane afiri Awurade anim ɛnka nyi sɛ nka ɔma no koraa ɔmoma no koraa na ɔmo di sika no ɔmo na ɔmfa ne sɛ ɔmo business na ɔmo yɛ na ɔtua ka nipa yɛka kyerɛ sɛ Nyankopɔn asoma me nanso mɛ sɛ menkɔ na medwane a wo nkɔ ayɛ yɛmfa wɔn yɛsika de yɛpɛ wɔna ɔmyɛmfa ne sika pɛ ɛbɛɛ bi bɛka yɛn sɛ yɛbɔ mpayɛ ma yɛn ma ne sɛ yɛbɔ mpayɛ ma yɛn ma yɛn ɛbɛɛ bi bɛka yɛn asɛm bi yɛn ni wa ɛmfa nipa ho otua sika de ma wɔn ɔbɔ wɔn ma neɛ sɛ ɔmisin bi yɛasoma na dwumadie bi nanso wɔn nkɔ nanso ɛsɛ nkɔmka nyɛ sɛ wɔn nkɔ deɛ osisika no yɛnyɛ na ebi ama mɛtena yɛhyɛ epu mu na wakɔfa ɔhaw bi de abrɛ yɛn obi aka kyerɛ wɔn sɛ wɔkunu nanso wɔtwe mpena wɔnka n'anim wɔnto no fɔ na wɔhyɛ ne nkura yɛ na kyerɛ sɛ wɔn nso wopene ne bɔne a wɔyɛ no so wopene bɔne a wɔyɛ no so momma yɛ mma nyamesuro mmra yɛ abrabɔ mu momma yɛ mma kronkron yɛ mmra yɛ abrabɔ mu na Yona ɔsɔreyɛ sɛ ɔdwane afiri Awurade anim ɛnyɛ sɛ ɔyɛ sitie ɛnɛ menim sɛ yɛn nso yɛasɔre ɛdeɛ bɛ ne yɛyɛ ɛdeɛ bɛ paa ne yɛyɛ ɔhaw bɛba amanneɛ bɛba ɛnsɔyɛ bɛba nanso so no ɛni sɛ ɔhaw ba a yɛgya yɛ Kristo som arise go to Nineveh ɛne asɔfoɔ ne yɛasɔre adiyifoɔ ne yɛasɔre na fa yɛ ne yɛ korɔ ɛdeɛ bɛ ne yɛ ne nɛ Yona kɔɔ Nineveh na ɔkɔpirikyi Awurade asɛm mo yɛnso nyɛ sitie ɛma Awurade Onyankopɔn asɛm bi a ɛba yɛn nkyɛn wɔ yɛ abrabɔ mu biara no mo yɛmfa yɛn wɔn hyɛ aseɛ nyɛ deɛ yɛpɛ na wɔse yɛyɛ nyɛ baabi a woyɛ sɔfoɔ nyɛ baabi a apɛ na abɛtena woyɛ odiyifoɔ nyɛ baabi a apɛ na abɛtena
ne mo se wo si ese Nyankopɔn adwuma dia die adwuma ne badarati ese yenko bia no die Onyankopɔn be kyerɛ ese nya bia na wo se ye ni mo nyese konini we dia da bi ho de de me nko imuntans na mekoro na ese wudi wa ho so na ese ye de ne ayepe yo na sore ye anya se ho ye sitie ya sore ne Christopher yanso ya sore ne Onyame asam ne ye ka na sa fe de business ne ye afa de business afa de Christopher ne afa de ya dan na butukura mo me yanse san ya adwene ya kasa gen sakira ye wana ho do ho dada gen sakira there repentance ose ni pa it means sada bia ye nya ho asama kada agen sakira ye nya ho asama kada ye be ko so aka me kasa na me kasa the subject ye fe repentance no and ye ka ni message bia nya mo pon sama ko do ba do no ade e fa dada agen sakira ho da agen sakira wo muti nya mi asama wo say obra mi boni ye kwa me na mo so nie asa me system akene mi odifo mi osofo mi elder mi asole pani de be na me so meye mo mi hwi na de nya mo ye ma bone na ma yeso ansa Nyankopɔn twi do na so no ma o ha ba na so ansa na ohun nyansa na fo akonya me adwuma no biso fo mo mi yan sore yo na ko okru no mo akonya me adwuma wan ko ye ono ne peso adwuma wan ko ye business na de ono apa bia no ono akotena kroma no wo ye ahada dia nan na ni we abutu ahada dia nan ni we babutu wakan sampa no wo ye nyame adwuma no okure mu na de wakan nyina no o ma no bo na sam no ndam no Erade ji wo mo we na ko okure mu no mfo bia ho erade asam nkwa na hia no me yanka nyame asam no okure mu we na soro ye no ko ye na fe de ohun se da bi wa mfa na ho ni nyina anya Nyankopɔn adwuma no a emusuo betima ba no so ne bi ehun na no mo me ma bibi hu ya brabo mu ansa na nyame adwuma no osofo nyame afra wo odifo nyame afra wo bibi ma entu bi se bibi ama Nyankopɔn wo hwɛ onipa ya brabo Christopher Nyankopɔn hwɛ ya brabo you na kanyam sam ni wiye what crazy no nam kromo we need crazy preachers today and ye pastor penko ye pa asofo bi wo crazy ne am kanyam ya sam wo hwe ni panim wo mfa ni pa ho eno kura Nyankopɔn dia ma wo se wo nka no eno no meka na eno ne ba eno so nkyerɛ se bia crazy preachers no so no wo mu ni bi you na kan sam pani nyina wiye wo fi kromo akɔ no na kromo po ahwɛ se kɔ wo be kanyam sam akyerɛ ma masaka musuo bi na eba ma wo so na fe mo ja na so wonko mo ampani mfonti nya ntena se anya ne ho se afe owura yo se ja na kwai emra me ya se mba na wiye wa wo tie me na me asem a watie Nyankopɔn nsem aba wo nkyɛn adwuma ba na wo ye wo ho ananse atene saa Yona se Nyankopɔn panesi Yona enye wadwene se ye ya so fo ya so ne Nyankopɔn ntwe ya so na me betwe ya so ne na ewia so fo no balance no wasan so panesi e ni se nyamye nsakira eni Yona wo sore ye na fe de okoni ni we no bi na hye ni bie wu no aso mo ye nsore mo ye nkoni ni we na ho ne nyamye se enko adwuma mo ye enko ba bi Nyankopɔn se ye nkoro obra Nyankopɔn se ye enko bono eno na wo se ye bo arise sorry na se na ho ne ba sorry mo ye nsore ne ye nsore bigofo mo ye nsore ne ye nsore ye ni wi asa han na han ne wo ye mu na ni sumu a ensunu ma ye du papa yie ya no se ye kana kore wọ́n yẹ sẹ́ yẹn ni wọ́n sẹ́ ẹ̀kyẹ́ nípa Nyankopɔn ọkọ̀ àmọ́ mi yẹn sọ̀rọ̀ na sinẹ́ Nyankopɔn ká kyerɛ Moses sọ̀rọ̀ kwantam na Israel fọ́ no wọ́n mọ̀ nani abosonsɔn fọ́ ọ̀ka Nyame asɛm na ɔtwerɛ na kenkae ɛni quotation twa toɔ Deuteronomy chapter 9 verse 12 ɔsɔre na Israel fọ́ no nana sɔre kwantam na ɔman no anema wɔn yɛ nya mo yɛn sɔre na nneɛma nipa ɛyɛ nya na mo yɛn ka no korɛ nya dɛfɛdɛfɛ ɛnya dɛfɛdɛfɛ asɔfo mo yɛn ka no korɛ nkyɛn nipa mo yɛn ya dwene sɛ bɛka no korɛ Kristofo na ɛno korɛ de Nyankopɔn yɛ firi yɛn nkyɛn sɔre kɔni ni we wɔpɛm gu na sɛ ma ɔmbɔne afra ba manim ɔmo bɔne afra ba na sɛ deɛ ɔmo bɔne afra kɔ Awurade anim no saa na ɔmo nsuro Nyankopɔn no nso ɔmo mpae bɔ so firi kɔ Awurade anim sɛ nna mekasa kyerɛ wɔ asomdue mu sɛ wo bɔne afra kɔ Awurade anim a ɛnɛ sɛ na wunu ho a wo mpae bɔ na wobɔ no nso no ɛbɛfa kɔ Awurade anim na Nyankopɔn ɛde wo bɔne biara bɛkyɛ wo sɛ yɛ bɔne tumi firi kɔ Awurade anim a yɛ papa nso bɛtumi afra kɔ Awurade anim yɛ mpae bɔ bɛtumi afra kɔ Awurade anim Awurade nhyira wɔ sɛ nnɛ wɔte asɛmi na wo nso wobɛyɛ sitie ama Awurade ɛnɛ wo nso na kɔ asɔre ɛnyɛ sɛ bi a wokɔ akɔda ɛnyɛ sɛ bi a wokɔhwɛ nkɔɔfoɔ ntaare ne mpaboa ɛhyɛ wɔn mo na mmom wokɔ akɔtie nsɛmpa na wode abɔ wo bra ɛno ɛna Awurade hwehwɛ yɛbɔ mpayɛ ɔkronkronni ne asafo Awurade ɛnɛ yɛde ɔma a wɔn ate wasɛm nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa sɛ na wo se yɛn sɔre
na wale ya sɔre nya se ya sɔre na ya soɔden wo se ya sɔre nko nya se ya sɔre akɔyɛ de ne ayɛ pɛ ne mu ya sɔre na yakɔyɛ de wo awurade wo pɛ wale shema ndio man Ghana sha wonsa nipa bia na wate wasɛm bi ehu aka no bia no a wate bɔne mu bia na wale hunu mɔbɔ no ntumi nso ne mpi bɔne mu bɔ mpa yɛ de arefo nyinaa sha wonsa wale shema man Ghana ɛda wase ɛwɔ ne awurade Yesu din mu